Yo. For your mamma, Badum Nyansapo, Casamfoni, Nyansapo, now I just saw the mamma say, it's another Badrimba, Equans, somebody say, Osha, Moson for baby, Amidjay, Mensia, I am Boboa, Anno, and am we will feel pay, and need your two crew, and no brother, my soap, so 242, 1 net na him for Natanko, Abram Pokuni, and Intini, as Santa Mike Cancer, one more Atanasi Bima. You say, we obey the chateau of Champino, and the Adunian, saying, ne, and 72 one man Nyansapo, your crew crack, and yes, ye fidi, at the Abahabi, a year. The echo so a Offinso, Copim said, Nananum Benya, the Ose, a fata, said Obedi Offinso Manhyia, Akunyano, and then who asked them at the house. Supposed to be a Mamuna, Aquabadum Benyan Sapoka for you. So, but not subscribe on your ya. I am no share, no like, not what drink chance of the Atoa at the Amami, a woman. Yes, ye, Nasa the or two career or career, and no brary muscle. A Santimero 242 hour Tosumino, Abebu, the other two just see me a Santi, some in here, and noa, and no pa area, and you ye bedi home come on. Meme ya Santinia, me free pramso, na menana, and in a jump on tria, na a fee or 2 for Nesse, if free me cry a friend say Jachi, Muntimini packet to us, I want them. Many open back one, or no see a Santini, Asia, anybody in common, no being situated ma 20 no. Men common aqua, but Miss Awononso, baby are free, any near echo. Open you more aqua, Benya's. Me patch on Mejoso. Now, to say, Nyamiadum. Ain't he also be besides a free crew bear swa, say Nabecano. Miss me Offinsohene, Offinso Eshilum this year. Asunaba, Mempere Quamatico, and it is so be him. Yenna Asunafontis or when him now remains on for 4 minutes, and he didn't come. Asunafon not know the other day, and it's what said, and it is so be him. About Asunabusium, and it is so be a busium obrempon. Sana yen and anum, I can't do. And the SUADHD. And never so too. At this year, you know, I say, Fiabusia Bakum, and na mwasanti se wiya ade na obetumi aka ade afa asante ho yemfa mfiri ho na yewia me de Offinso so abehim menu am say Opimso osetutu kasa preko wakasa o se yeme asante se ho hia ye Ghana na ye nyina ye bom ase oman but oba ye wonchichemu ye wa asante ye wo bunu ye wo kwawu ye wo achim ye wo nkran obi amane de ho hia no na me gina ha de me wasante ndi masante sem ena me ma ho ahia me de me mafa ne se niam bese num a apagya asante de di nkan eye Opimso se tutu ekoya ofaso di ne hene ekoya asantefo na nkasa afaso apagya wo mahenie se wo hwe na manhene a wo ene yen asantefo no man kra obuo ni ani di a ye de ma ya hemfo osompa ye de som ye hene na yetu ba bi kura yesi yeti oti kokoso nana on say ye de apagya asante no ama na ye kese eno ne ade a ama asante apagya minim say asante fo bebre e wo nwuma omo bia nwuma omo ye sikafo omo ya defo eye eno apagya asante but the apagya asante pa kese ama asante akọwiase ama nyina no e Otumfuo se tutu na henie wone na manhene kwan omo fa so edi omo hene ne amamre ene amane kwan ye fa so ye no apagya asante pa de etoso mienu eye nkambo mu on se Bible kra e kan nkambo mu ho asem Koran so kan nkambo mu ho asem minim se ye nananom kra omo som bosom so e kan nkambo mu ho asem asante ne chichireye e kwan ya Opimso o se tutu odikan ene konfo anoche eye nkambo mu e ma nipa dom e do omo ho be kan asante ho on se wo hwe asante region the whole Ghana no region omo kuta 47 constituencies o share population census asante region pa na enipa edoso regions ni nyina but omo kakasa baako ye kakasa baako de American me no mi no kan e ya asante twi ye wo mfanti twi ye wo bunu twi ye wo akuapem twi o te ya me chon ana kwawu so ye wo ni twi ene ye wo atim twi but on se asante fo no timi a preserve omo kasa no apagya kasa no
47 constituencies. The whole Ghana regions in Asante for the doso. But Uba Asante region, Kasaba Kunomoka. And the Appiah Asante no, a Yankabumuno, Appiah Asante. The Toso Miensa. Your friend say Asantini, then Asantism, Wakwano. Mr. And you will be near Copa, you'll be tried Wamano. Mimi Asantini, me Pajama Santi. What's it? And it is also we are Bununia. Pajao, what's all dear? We are Quiapimia, Pajao dear. We are Crania, Pajao dear. Sabi Offinso by one more chan who is Yana, a woman, a Yana Santifo, and a Wayana. So to the Amazono. And the ambassador say, at that time, Sana Cano. Obiasum Pajan Crum. Sabi Wahini. She said, be any Hinekasa, or the Nisabenkum, and a Casachani. Mimini Hinekasa, and Sabekumeti, Namabu Masiamano. Et me, yes, I didn't know, Namidi Paja, Mahini, Midi Pajami Crum, the Pajamino. Namidi Pajama tribe of Mifrimu. And on Asante for a year over the years, Ama Asante, Ajidi, we are saying, on the Otumfuo said to two, and Asante, Ahimfu, Esaya. Was it in credit enemy say in Sayano? Omkasa asam e chese odi no kredi na me se ne Asante twi and odi bebu man no what dey me cho no enti ya na manfo se Asante fo nte brofo enya Asante fo na nte brofo Offinso on to na mamre ne na mane entwene na on koka obi krom kasa brofo no wote eye but se oya Asante ni de o man Asante sem ho ehia no na waka ne krom kasa eno na Asante fo no aye over the years ama o mo type no aidai Appiah. The Tosu Bium, your friends, I said, Obi Asantini. Now on Wajin Hutum said, Waya Santini. Now on ferry. The Wakwan. And also Appiah Santipa. Because, say, me Asantini. Now me Pajama Santia. Also, the tribe I was so also Pajawadi. What's it, I'm told? Yan Sana, Ama, or Mino, day, Peja. And can it in a near Kuntoka. And then young Kuntoka Bium. And then the Obiad in Puntu. What is the job? Shanan Offinso say, come for nothing. I see what it. Okosibro no Bessian and near friend G. What is the job? And the young Nijiska, the Empire. Many was as I didn't Offinso, Oko Sabi Northern region, and a coffee and crofo. One co Buno Uncle Frank Crofo, one co Greater Accra, and one co Vota region, and one co Eastern region, or no one Asante mem, and then at this year. Sabi omoye na Asante fo eno to nsafro omo say mumra na konfo anoche ne wo mo say abai dia nanso esi asase isu no say ye hwe na sa abai anye na etete pansama ye maame no de ko Asante fo no de o say ayoyo asom a omo pagya obitu ana ye ne ya enti won say ye kan asem bi ye se obi nya asa bi a enko be ye bi me pam che Ghana fo Asante ye ne hwe Asante over 500 years ago, and yana na chichiri Asante no beko so atena ho mesre se other tribes na aka no obi aso mani krom amamre ne na mane ehia no wo ye ne sa na wo so kro no edai pagya se wa anya ne sa dia ye pagya Asante o edi sa woti wona sa wo so bu afu a e wo wa wo adi ameka wo dia se be mi ti o me Asante ni me ye kuapim ni anka mani baje mi firi wa anka mani baje mi firi doma anka mani baje me yankran come anybody but me Asante ni manije what's it about me go for obi krom dia me yam dia enti woni pakro no wo so krom no pagya ukro na ukro enti me enko so simple Offinso kra ka o se enipa na ma akonwa no ye kese nti wo betena so so wo ye ohene a kwan ya wo befa so a wo akonwa no wo be ma na ye kese ne ma nenye ye free tetentrede ene besi ne na Asante man abo ne ho so ama ne ho so akanya ne ho ene na Appiah bedu sa me sabi ko to nye ne na be ma Asante akofom sanse ye recognize Asante e wo wiase nyina enti na me kra me de je me ho saka nwe se me nana ene nana jampontua a okọ denkyira ene Asante ko na me de je me ho saka anwe no yenkwan ni yenwura mu e wo Offinso na ye mon komo kakra ene otwedi ampote kwa from atam nkumachi ne nananom abosomfo ayipuma kwa mu ama nana Amoako Poku ono ena sese de empanyina yi no se enche obeso pompomso afenum no wasua no abeye Offinso emanhene ansa na asemi beba kura no na ye nyina ye nim nana ma se wanya ako ene nipa bi e ka ho keke sapom ne ade ye de toa boye abakwasem kakra abakwasem a wo nyina ne se sabe Offinso eye kura ye asonafo ena chekere Offinso
na sɛ woba akaman mu a asonafoɔ no yɛkɔyɛ miɛnsa ɛnɛ deɛ aboro saa woba asantimu aboro saa ba akaman mu ankasa no yɛyɛ miɛnsa panin ɛne ɔsagyefo Amoako ofori panin nana Appiah ɔkyehene wɔnana na memebɔ mu ase abrewa doku a yes ɔmo ekopie akyem ɔmo na kyekyere akyem abuakwa ɛna yɛ nana a yɛfrɛ no firi bi ntua ɔno nso di dɔm anim ɛma yɛtu kɔtena ya de kɔpie Offinso na Offinso no yɛtena baabi maako enkono ansa na yɛkɔduru Offinso asonafoɔ nyinaa firi kuro bi a yɛfrɛ hɔ krokrobiante ɛwɔ adanse akurofuro mu na yɛ nana a odi yɛnim ɛde yɛpie firi ɔbotae dan mu no yɛfrɛ no aso a ɔbɔ adeɛ de yɛpie firi ɔbodan mu no na aboa a yɛfrɛ no wɔwɔ ɛna di dɔm n'anim ɛna aboa ɔsono nti asona no ɛyɛ ɔsono ayɛ asonofoɔ yɛ mu yɛ du ankasa ɛna odi wɔwɔ no akyi nti yɛkɔtena kokrobiante no ankyɛ ɛna yɛfiri hɔ no yɛkɔ adanse akurofuro mu ɛdi adanse akurofuro mu hɔ no ɛna yɛmu kɔkyɛ miɛnsa ɛna ɔsagyefoɔ Amoako ofori panin ɛne ne dɔm ɛkɔɔe ɛna yɛ nana a ofiri Offinso so de ne dɔm kɔkyekyere Offinso ɛna deɛ ɔtɔ so de ne deɛ kɔkyekyere adwo so nti asona na nkasa no akaman mu na nkasa mu kɔkyɛ tere baako kopie akyem ɛna mienu bepie asante na yɛn na yɛfiri Offinso no yɛtena kuro bi a yɛfiri krokrobiante no adanse akurofuro mu ne yɛmu kyɛɛ na kyɛ sɛ kuro ɛtɔ so mienu no ɛne yɛkɔtena kuro bi a yɛfrɛ hɔ dedesu yɛfiri dedesu no yɛkɔ anu yɛkɔ adadeɛ ntam yɛfiri adadeɛ ntam yɛkɔ yɛfrɛ hɔ sɛ dumnaafoɔ yɛfiri dumnaafoɔ yɛkɔ antoa yɛfiri antoa yɛkɔ asomnya wote dɛm John ɛna yɛfiri asomnya yɛne na mua na yɛkɔpie kura me bɔ din sesi yɛ wokɔ akɔma kuro bi wɔ hɔ wokɔ adumaya kuro bi wɔ hɔ ɛhɔ na yɛkɔtena nti yɛkɔtena hɔ no yɛ nana baako a na ɔyɛ bɔmmɔfoɔ nti ɔkɔ ahayɔ no ɛna ɔkɔhunu kuro asase deɛ ntam a ɛda hɔ na ɔbɛbɔ yɛ nana a yɛfrɛ no dwamena kɛntɛn amaneɛ na ɔkɔhunu asase na asase ne asase yɛ da hɔ yantam nipa nte so na ɔmbusa asase na se ne yɛsɛ ɛyɛ dana se hima yɛfrɛ no benefo wa atwenefo a ne dia na ɔno so no ɔware obiri yɛboa fɛntɛmfrɛm obiri yɛboa before a yɛbɛkyekyere asante no ɔhena na ɔwɔ hɔ no yɛ obiri yɛboa na ɔware no nti obiri yɛboa ne yɛ kwaman hene na ekuma se no na yɛ kwaman ne hene na benefo wa atwenefo a no ɛware no ɛna yɛ nana dwamena kɛntɛn kɔhu no ɔne ne ka asase no ho asɛm nti ɔde asase no ma no mpiredwan dumienu kyekyekora baako nti yɛ nana dwamena kɛntɛn mprempre mu ɔna no otua mpiredwan du ɛna kyekyekora baako na ɛkɔka mpiredwan mienu ɛna ɔde ɔno ankasa ne wɔfaase ne nua baaba ekosi ɛkana no a yɛfrɛ no fosu a wɔde ne ho di fosu a wɔde ne ho no ɛkɔ atomasie ɛwɔ dana sinsuo no ɛna dua kasae ɛna dua bukum no enti sɛ woka Offinso a Offinso wɔ abakɔsɛm Offinso ɛwɔ abakɔsɛm wote deɛ mekyɛw no Offinso wɔ abakɔsɛm te ne yapim so a ama yaba beduru sɛ yɛ nana wiafe akɛntɛn ɔtɔ so miɛnsa hu yɛ ahensɛm no bɛsɛ mfie miɛnsa ni ayɛ up and down akɔ soro na aba fam sa ɛdɔbɛrɛ nɛ ɔpemsoɔ akasa ɔn sɛ nipa ade wɔ mo ade srɛdeɛ baayɛ no na wɔn yɛ nipa 18 ɛna Dr. Sapon din di ka pie mu na Dr. Sapon di ka pie mu no abra ɔba ahema ɛne Dr. Sapon mo ba ahemfie no ɛnyɛ ɔpemsoɔ na kan sɛ KK Sapon qualify ne mo ade sie ni bi
and the can't tam go cakes upon to say on yet this year. And Offinso so okay. A dear dinner more cancer, no tea about your coup, and Umushemu. And to Umushemu, and I just say, any pana Dr. Sapon de Nasi Ebano, not in Siso. And Tiacoba says, I need the Ayen in chain. Then cocaine nipa 17. Not oba him and uncle him, no more say you. Then I go to say, I say, Yanana Himano, cakes upon an on Offinso or the ope. Then so Asantino, a wura. Sabi 2 minutes, I demo by him, I say, on Fenny. Disibranti emrano e Manhyia ya na ne sakai e dis Manhyia ne tena se no Offinso de wo ye no e betima kwafo ye na ba Manhyia na timeji sa 2 minutes free nsem ana me bwana aha e na the last time I buy no Offinso say ahiremfo no adi akonwa no ache e akonkode asefo na di ache enti yenyi akonkode asefo no firim enti ahiremfo kai na ni nipa mako 12 no eso obi amfa na busu adu amra enti ne omudi obi ad na busu adu abae no na Offinso hwehwe mu na je say nipa no bi ho aye nom abosoma ye dai agu omo so e na ye brother ya ye bo ni din ne nsa aye dai atimi aka me de mesre nyina say ye nyina ye nta akire because akonya to a ba akofo na ne nsa beka ye ntimi mfa nipa mienu to nkosi akonya ba akoso enti de ekoso Offinso koka ni nyina ya papa no so aya bo ni din no omo je say obi kura oso Manhyia tena je say amamre ni amane no oni na sabe onu so firi Manhyia no njire say akonya no ba ama o mepere. So oye moment Manhyia no so wa ampre dia enke bia akonya ne nsanka but so far as on so dey na this ready akono no ye dese ne tane de na wosan aso Manhyia onim amamre ne amane ne de se dia akonya no ma na me fin say problem bia ni ho enti ye nyina ya nya baako na yemfa ye nyina antai odese na chi na woni akonya no na yempagya Offinso ma Offinso enko anim o ka sembi wa ma misa wansa na ebe wia yewie o se wonmo anom bosom agu o mo so nya sa ese cheche sei de atie ni say ye na baako ane ye frɛ ni jamfrempon na abra wodi hini no ɛna ya abakɔsɛm ache wo ɛkɔba sɛ nipa bi nsu a na ye nananom no Offinso no wo mo de eduro bi kogum enti ema ye na jamfrempon e de asem no ba Manhyia ye kase ya no abosoma na je sa akwa de se ya kantam agumoso na on se asantema mu so no akonwasie no atanso on se obi ho ana wo pa akonwa di edi e ba sa na bon se wo pese oye di osi akonwa no so dom edi se e ko ba se wo ye dihye na wo fa bi ana wo na na bi di akonwa na pese wo ye ne dom a wo mo no abosom no gu so a kire se ade a wo ye no se wo ma Manhyia emesre me yenyi sa ade no firi ho a wo ye dihye but akonwa no wo di enye aye no me abeda di omo ye sa ade ni nyina se de be ya ye nye se ye wo fa bi ana na di akonwa ye pe kwan bi di nafa so na wo firi ho ni abedi akonwa no enti na na mo se se sa ade no me pa jo de me ka no ti ase wo fa bi di akonwa se de bia me ka se me wo fa ne se bia me pese me fa kwati kwan bi so enye kwan papa na wo firi ho na me nya kwan bedi ade na e ba sa na wo nana no be kantam agu so se e no kura se me wo fa ase no da ji ni wa na nka wo di ade nanso sa ade wo ade ya wa ye no watontam so hu de me chon enu ntifiri na kro no wo sa ade na wa ye no wo wase ni edimi ni akonwa no bi da se wase ni betima be di akonwa na ese ye ba Manhyia na omo de beto Asantema traditional council anim na omo be ye amane ne ne ye di muti ye dai echam se de be ya obetima di akonwa na no na yen ehiremfo no abakosam kire se ye na jamfrempon no sa abosom na onom gu enipa no bi so over 200 years ni no omo kire se ye nyanyi mfiri ho enti na de opem so kan se ya papa ya wayi no se nyame ya adom no obeso awi a adehye na ya no abosom agu omo so no omo mfa sa ade srede no nkoto nanim na ono mfa sa ade no mra Manhyia ha na omo nyi sa abosom no no nya de mfiri ho se ye yifiri ho de a na ye se obi o ye ahirem ni bi okore fa akonwa no eto na obo obraye na se woni mama mre ne amane na wabo ho braye a wo se fata duru ha ebetimi de amawo ba se sia ya sa de no on de na ye se ye nya ahiremfo no kra enipa ya no abosom agu omo so no wodi akonwa na enye enye Offinso nkwaneti nkro bebre sa na tie wono omo de sa de na eba se de be ya ema obi enye dom entia no wofa bi a wote akonwa so se wo wofa no be di akonwa na Offinso enema wo ye na enya the only thing say wo de ne ba
o report no ba Manhyia na wo bebo ne charge na niema Offinso ba ko mienu we ofa no ode etia ato akonwa no mra ye hwehwem ni Offinso de wo ka ne enya ye betunu ba sa wo pesa wo koye ne dom na wo yi ne free ho na wo ba ye se ba sa de asa ne wo so da so bedi a obiso ba ye odom na sa akonwa no ye fa se bosumi be mienu ana afi bi ebesi akonwa ye ne sa so enye ye so te de be tol Obanyi odehye medasi abrawo kakra meka eye asante nana Offinsohene aduana ne nsem bia okeka mesere nana asante ya chichire wie ono so achichire ne doma wie ene asante ntimi nkwaje doma emfa ntokwa nkwaje doma so so ntimi emeje asante de ye nana no ko ye ne ya wie ene de eye mpuntuo ene abrabon kanko ana aba ya na mo nsanjuro fo mo ye se Otumfuo se tutu ni Offinsohene ntokwa me pa jo fi ne ko sa se mo nka biom Otumfuo o se tutu asante mawura woni nana Offinsohene ni ntokwa nana Offinsohene no Offinso ono ne asante e wo problem because of ekun bia asante ne nananom ekokun ye nti sa yaw no me hu se edese nana Offinsohene mu ba no so wo ye ne hwia enye ye sabi asante oyi abrofo beto sa asante so ebe se kumase ebe se gudie ne niam bebre de ko meboa ene abrofo no ene wo me no Offinso ene asante ma ti sei na nsenya Elizabeth we ya mfra asante hina mo anko enso wo ne asante akopen etinke ne de ekura de enka bomu aba obi no ku akire no ye be ya adamfo ne ye be ye nua ne ye pem ko yanim se de ye be ya oman no e be ko nanim ezina na Offinsohene sore no wo se asante na kumase eye kumase sansem ne nyina nya ne kore na kumase ye kwa aman na ya friend say twunubo akodu akrom hokumawu so na ya apem so konfo anochi na dua mienu ba ko wo kumase ha na ye kwa amana ba ko so wokumawu na kumawu die ne wuyi na kumase die fifiri ne ye frɛ ne kumase ba bia nu ha eye ne kore sa na ya na ka se wakum Asantehene enya ne kore sa ntokwa na Offinsohene ne nananom ne ye nana obri ye bo akon ye no na domafo te sentre so ha kumase sentre so ya sa tam na Asante nka bo mu mai na mikro mu fe so di ne ho so na kwa aman kumase ye di ne ho so na Asante mampon di ne ho so na kokofu di ne ho so ti sa tam na Asante man ka momu ko ne ye de mi ye enipa mienu amote na asase ho ne aprapra mo kokon ye na mo ko wie ye no akire ya ansa na Asante nka momu ko no ye de eba the American no dey say sa tam ye friend Asante it is another Offinsohene ko kan history say wakum Asantehene ye 0.0 enya ne kore eni history book bia mu because tam a woni ye nana obri ye bo a ekon ye no na Asante ni ho Asante ni bo be chichira Asante e yo Offinso say to the first on konfo anoche na be chichira Asante o te yanjo na o say to so be chichira Asante no ni nana e na wuyi ni wo fa na wuye e ye obri ye bo a e na o de be chichira Asante it is so say let's assume you say Offinsohene kwa amanko ni obri ye bo wuya satan na Asante ni ho e ban say de o kasa ne nansi so no say ye no kure ampasa ne nansi bibi so dia ene e bia na ye kwa amanhene obiri ye boa na ne nese so dia ane oka mintimi nka se oboa na mom se ye chichire Asante a ye kan hu bom a ye frɛ esantifuo na ye de prince ase ene tumi na ye de nipa so ya kan nipa abom na mo nyina be ka ho ne nyina ye de asom sikadwa no Offinsohene domafo ne Asante enkuni nkunim da because sabi o na wote sentro so e de se wo ko ye no di nkunim a e ban se na wo dwane firi ha wo ko wampam the American what they say enka ne tete ye nananom ko e de gi asase it is nipa ne se woni nako na wadi no so a e ba ne sei e na uwie na wa wadi nkunim no wo san efiri hako ana me boa Offinso se tutu e chichire na Asante man a kumase be da ne kwa man wa ko baabi onko baabi o te na Asante man eti wo momu no e na sa after Asante ko ye kan ye hu bom be ya Asante no o mo ne ko ntokwa e na wo firi ha edwane ko wampam ma ko pie ko dibu a sa betna wampam na your friend doma eye akon no se Asante so ye ni abrofo kun edi nkugo ana mewa na Asante ni abrofo ya ye ba kon the American no dey say so wonu obi kun a na wo di wo so ana wo di ne so a ene ye nku biem ene ye mpuntuo de wo hene bia so nsa kan na hene ekodi no obi ntimi magin firi ne nsam ene obi so ntimi nkwaje obi de eti se na doma hene te doma no se sampa hene bia nu a wo so kire doma hene da ana mewa sampa hene so kire Asante
It is a Yakochi, coming Gruma Bachiche, Regency Mu, no Cochasi after baby Buna. A Puno Yawasante in the body and Bunu in it. And a Puno Crass or more Camboma, or Pio Baya Bunu Hineno, a better Timahine. Tetimahine, so you could. One is anti in Yanum. Obinin of us. What did you do? And the Wafi Sontreso. Nanto 20 Wajani Akot Nadoma. Na Buno so ever hodada. Nana Natimahini didn't. Na Bruno Manso. A bad saying, I said, and they are Camboma, who bet me Appiah Bunuhini. It's never true. It's never true. The American audience, and the messenger and another mahine, say, be bini who among Copento, Quabian Fama, a Bunofonia Santifoniasm, a Santifoni Domafoniasm. So, no Offinsohene and Ananum, and Yas Anticoya. Sanyaman, Omian Chasso, Bube, the Brebes, the Bube, a Bayer day. Crap, Preco, and him Sabe, or Jampu, be a secret, was what I was anyone snaffy, Emma, I said, Biamfo. Blani P. Freemantambe, he say pain, and young Quandewa, lay a sotron white. And son, or dear Svefitana, my code, Ebenezer, more to turn in some of the money. You are a new reclaiming. We are so for Crown ye. Don't, Yano Sania, Nyansapo. I want to take on a money, and take a bonnet, Fenam Catriqua. What I amount to my effect, Nidin the saying. Nidin Obama. Akola wa no so pese otimu usuma ense brata ma the family honhon hia na mrikasa sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofinro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya